o reproductive organs no ho ekwan se na be ya ebia obi tie mi na omo treatment no aye dende ama omo no most of times say oha we ba baby aya na ebe mo wahu se wanya such conditions ne say obon se wunya pains and asa sharp pains e wo lower back and asa we chi ho ekọ osisi ase ho no obon se wanya pains kese pa e free sa e ho no ebiem so sometimes one hwe nso a utiminya pains in the course of say bia woni obi e de nhyiamu and asa woni wo ho kani e da no utimiti pains kese pa eno so nyina timi e course sa ebiem so no obi won so ane de na akwa akogina se odwonso a ono so te ya wom o te se dwonso nim na odwonso no emu esan ehyehye no unya saa niema we nyina wo se etimi ebo nka ya because infections no symptoms na o experience infections ne symptoms na o experience nti wa momoden na wa ntu anamo amfo wani ankyere clinic bi na ya anko treat ama wa se dem di kan no se tokoso kwa akira it means say ubenya such conditions are ye ka ho asemi ebiem so no obi o nso a obenya ne abdomen obenya pains kakra enso ewo honom ne honom ebeye ne yasa na ne ya na ede bebre nso ne se nipa na anase nipa kro na ye ka conditions we ede akire no most of times ya na onya discharge kakra ye kan vaginal discharge sabe ya na nsu kakra free won ase edeba nso no any sometimes etimi ye yellow kakra bi nso timi ye greenish kakra enti se wo tifie na wo tie na these conditions no ebi efa ho a na wada ho so no wada wani akire tabita clinic na waba na yahwe how no a ewo so no ede ama se ne di kan se ubenya PID na enam chlamydia na se infections a wakwa akonya na se ejina gonorrhea wakwa akonya untreat ye ama no how ana amano akwa akobasa enti nie kan ne se bia one oho kani bi ewo ho a na such infections eba ewo se utimi etu anamo na odo ani kire clinic na one o partner ni nyina at least because of say one ni mienu ene wo ho nti no mu betimi enya ano eduro na matimi asam ho eyare se de be ya se na me kan enkobasa bia emre beso se bia wo pa awo obon se wanyinsen na nyinsen no asai ana se bi la wanya yefunu no na ebi a o expect abofra no ana se ebi a obehu se abofra no so afrim e de saa niema we e de ba bebre nti ye tufo na aka kire obia nso se e wo se ye make sure se o partner at least obia should get a partner na enkoba se ebi a wanya partner ba ko ana se mienu ana miensa oha ne kokoba unhu nipa kra one no enya such infections no amanatimi aboa treatment ne ebiem so ne tufo say yebetimi a make sure say yebe use protection ana say yebe use krom kakra na ye ne obi hia ne enim ne status a amayen so yetimi abo ho ban say dem dey kan conditions we are very serious conditions a ye maame nom ne ye sister nom a omufie ekwa animu no sometimes omota present or clinics pa enti yebede won komo se ne be ya obi tie no or such conditions ono so betimi atu ho anamo am yetimi ede aboa no na aside sa conditions we conditions ahodo bebre na ye treating water beta clinic se bia na wode na nya PID a yedi ho enkomoi na wode no akwakoye se diabetes se ye prostate problem ene wo so se ye infections amekan yin ebi nso ene wo so a watreat a acha enko a for ni kire tabita clinic na ye mo awsa akwan no so o hwe tabita clinic a selem di kan de tudwa no behu ye new dom akwan no so pastoral junction honom ofoka na o ba o de catch driver ni se onsi pastoral junction ba bia prage afo ni loadi no na bisa se o pe tabita clinic enye yira akwan kra ye be kirew na o de wani akirew aba ama ya hwe ebiem so ebia na wantimi enhu na ebia wo hwe na se obeyira obetimi afren asi number we so 053 00 10 538 053 00 10 538 the number we ni number obetimi afren asi so services are clinic bia render nyina no ye bi water beta clinic say opese obe check o lab mu umoja mu
na uhu sene umoja mu esiti anaasɛ wapɔmudin emu esiti nso a betimi de wani akyerɛ Tabita clinic sɛ scan so na apɛ sɛ obetwa sɛ yɛ ops sɛ yɛ prostate sɛ yɛ pelvic sɛ yɛ abdominal nyinaa no yɛtwa no Tabita clinic oba yɛbɛn ne kama nso de ama ebiem so sɛ ebia wo kase mu edodɔ anaasɛ ohuna mu dodɔ na wobɛpɛ sɛ wobɛyɛ massage no so de wani kyerɛ Tabita clinic nso a oba yɛbɛyɛ ne kama nso de ama ebiem so sɛ yɛ home services yɛ maame nom anaasɛ yɛ papa nom bi wɔ fie a yɛ na ɔmo ayɛ mmerɛ kakra nti yɛ na ne sɔre sɛ ɔsɔre aba clinic hɔ no ho ayɛ den de ama no nipa saa no sɛ ɔfrɛ number yɛ yɛde to dwa a yɛbɛtumi no ayɛ nhyehyɛ na brano nyinaa no yɛtumi no adi nkɔmmɔ ne abɛfie aba abɛhwɛ wo sɛ yɛ medications na wopɛ anaasɛ massage na wopɛ a yɛbɛtumi ayɛ ne nyinaa ama wo nti yɛhwɛ sɛ nyame yɛ adom a yɛtena ase wode wani bɛkyerɛ Tabita clinic na ɔhaw bi a ɛwɔ so biara no so no adanadi de akyerɛ yɛn na yɛahwɛ saa kwan no so nso aboa wo sɛ mdi ka kan no Tabita clinic akyerɛ kwan ɛnyɛ yera kwan busa sɛ opɛ Muzama Disco Christo Church anaasɛ usi Pastoral Junction a busa sɛ opɛ baabi a pradeafoɔ no elodi kɔdumase no busa ɔmo sɛ opɛ Tabita clinic abɔfra koraa wɔ hɔ a ɔde bɛsɔ nsa na ɔde waba nti nyame yɛ adom a yɛkyina yɛtena se yɛ expect sɛ obi a wɔ condition bi a watriti a ɛnkɔ obi a wɔ haw bi a ɔde akyinkyina a ɛnkɔ no mekamfo ma sɛ Tabita clinic ɛyɛ wɔ last stop for ani da ɛbɛto yɛn so na yɛnhwɛ ɛmmoa wo haw na wako a ɛnkɔ no o diabetes na ahyɛ wo ho akyɛ a edi una no for ani kyerɛ Tabita clinic na yɛnhwɛ so ɛmfa ɛmmoa diabetes nso yɛ ade baako a yɛha yɛ maame nom ne papa nom paa ekoba saa na sometimes ya na Johnson ho kra abeye na enso ede amomo obi oho a obe Johnson saa anadwumu anase ebia during the day obi oho a ne ho be hyehye ne saa obi oho a obonse ne ho aye basa ekoba saa na nipa no asumdwe a wose nipa no nya ede tena se ye adwuma se ne ese efata no nipa no entimi nya saa asumdwe no saafo ni nyina ye kanfo Tabita clinic ede amaw enwumre for ani beto ye so na yentimi emboa na ohaw bi e wo so bi atena so ache bia no yenhwe na yenye labs yenye nhwehwemu na yenhu ba bia problem no ankasa efri na yentimi moa sa kwan no so Tabita clinic ye hye yadwumadi ase efitin nonso na ye de adwumadi nyina so abawie ye no nan fitin Monday dikosi Friday nyina no ye adwuma weekends pe na ya na yenye adwuma your patients ni bebre wo why to da ya na omofre within the weekends mpacho ye nya adwuma on the weekends nti obehu yen anase obetimi ne yen abedi nkita ho anase obetimi abehie yen a efiti Monday edikosi Friday bia no ye bie yapono ato ho se obi a wo ha obi a no obetimi ede abadan ebiem ye numbers no amsan fantu edwabiem ye numbers ne 053 00 10538 053 00 10538 nti ye de kasa bof nyina no ebesi ya na nyame adoma echina ya expect omo a ombeba na ya hwe omo anaso omo kuta ohaw ana amane bia omo ako a enko no omo do omani be kire Tabita clinic na ya hwe omo ama omo haw no so eto etwa nti nyame adoma na otwe se na yebesa ahia na yedi nkomo foforo akram
di honko. But makachira will say, a yan tenase emma obi ensisiw. Na emre bi me kachira will say, post ni bi o eye ahafo. Oji abrantie bi sika se ode ne beko Dubai. Na makachira will say, a yan tenase ma obi ensisiw. O de afa bra. Na me hu kwan ya me fa so. Na mi ntwitwa nje wo. Mami ni nkomo we na tie afutu a ewo mu no. Na next time me wi a ye ne expert bi bedi enkomo especially mo a makoto forms na we so ode mbeko police, ode mbeko migration, ode mbeko soldier, also ode mbeko Dubai, ode mbeko Canada. Makatro so obi kasa fa ne bra ha na afi me nyemu nhwehwe mu esanse dwirimfo adonso. Na tie nkomo no na hu de radio etimi ye. Kofi majo. Oho ya de. Hello. Bra Kofi majo e. Hello. Oho ya de. Hello. Hello. Right? Ahomano enyina so nti yehwe se ahomano gyina so a mesi se eya hensem a emfa maha ye yanka hensem ebeka hensem a agisa de bono regional minister honorable lawyer Akwabo a ene honorable chieftaincy rural development minister one MC woma ya ene asundie aba sunyanya sunyama hene ni sunyama hima womo aka bom ama ne empuntu ekoso no ene ho asem de ye betimi aka behwe ya sa asane wo kotu se wo house of chiefs so se wo hanye o meme nka wasem isanse ye nka hensem na se ye de na se akonwa so se chief tade 1992 constitution no article 277 no aka no a na sa oye na adwene se ode na konwa no ebe hunahuna wo enti uton asase a na waton ma nipa aforo na waye indenture na ode amawo fane bra oye post ni ba bia ke adubra no osisi wa fane bra me na me mani hunu se yes Kofi majo e na o ti sen de nyankopon ase empatro so no wo mahini so ni jedu ene Kenya so number 1 number 2 eho nyina aboko dom say ya post ni no aye asudie na wabu Sompa FM na ode anidie amayen na watie yenti Fanidin ni te but ye kasa be ya obi betimi die tu no hofo na wa hunu tumi e wo baabi e de na sia osika ekodi posi ni bi ho acho o ka se obi tu kan akọ Dubai o si odo tu kan akọ Dubai ana eye den I say, na wadaroma uhu no wahin na say oye connection maya na say ono no ewo nkrofa odo wo mko wo so ono tiwe de ono nka kire ono tu de rofoko Dubai mo mko ye adwuma bosome no mu benya be sen wase bosome ye timi get rate na 10,000 plus tika no 100 million ba cha ni
no no tia ni post no chief inspector na oji 3,000 4,000 5,000 no so dem go Dubai enti oye ni sign oje mo passport anase dey na oye process ben of aso o ka fi bi fia 450 tete sika no 450 million nipa ba ku bia okay enti na mo ye nipa dodo sen me ye ni wajo sen ba ni ni mo ye nipa mienu nipa nti oje obi 450 million tete sika no nipa afi be mu na oje se sika no September ni ho na ebe ba 2025 last year nipa enti wo ye den na onya se sika no e de koma no papa ko bo siana na o bo siana ko ko krachi ni bu wan ni resource na e ko twa wo papa bo siana sen ana wo nya sen papa de bo siana ni papa bo siana 250 25,000 ni pa chan ana wo de enkaye no eso ni pa chan na onya adwuma o sini so do be ko Dubai na wa mo adwuma ayo ayede na onya saa balance so papa 250 ni so e machine na mi issue ana ni now you dem machine na mi issue ka dia okay na pia na ye wo de ana ese na nya pragia mo no na ye mo na na program no e ko 450 million sa mi sa to aha nto bo homode ya ye kwerikweri ya ro pragia no okay ena ma me o papa je bosia 250 ena wo ton pragia no ena balance no odi bi so e de ma no se oso odo ko Dubai onu wadamfo no nti odi ane de no je ya nti a se obegina so nkrata se mu no de wa ko Dubai no adi e di free ni mo bia oje o passport ana oje wo de adi o ti ya na birth certificate international akwa na ni oye birth certificate nko na ma o birth certificate apart from birth certificate na passport ka ba ni no ni passport na birth certificate no oti ana so oti free 450 no birth certificate ko we na ni na ntwa na se eno akoka 450 no ho na passport de wanye bia ma o so aye ena wo ka so aye na ba ni de ni na o de birth certificate ni breo na ya bi e won nchen na sa birth certificate ni no mo de ye passport ti so ye passport no ma wo a na ese o de passport no ebro because me mako Dubai mako Kenya mako Nairobi mako Turkey enti o ko Dubai a ye mfa Ghana card ye de visa ana se ebia enkrata sem obefro lupre from here to Dubai se obesi ebia capital hokra na memfa ne say from Ghana to Dubai no be spend more than 12 at least be 8 to 9 hours o de lupre ne beko ye de passport na efro na one mile passport na odo birth set ne bere wo no now to wo twen say dey na odo beko Dubai no anyone who didn't share your no ntiwa ayada da bi no wada da nti e ba no so no dey na mo na otuye ansa na ode e ba Sompa FM hayi ba da na yo ya kwani station ma ana hono mi ko bona mani ono wadi na etina sa ana edo no ko ai police station na wo Sunyani massive nti hwana okatira o se Fabra pa FM no Sompa FM de
Okay. Mutati won totoro so wa mahine so jedu ni Kenya. Okay. Enti nyame adom mo de beda ye na ekoda posifo empanimfo no akwa akosisen Isia no obeda mo hono na otiesa na no kra no na no ho so no obeda che ofie ka we fi ayi anu okupie kan 30,000. Okay. 300 million. But okay. The share big said the Sunni we know that we have 10,000 so. Okay. And what you are mu 30,000, 300 million. But or the aquacodyne, baby, in painful na frefro ama on saka 30,000 the young couple I say. Until was just by a month or two no or the 10,000 never by so. Now what down for now or can't hold us way. That's when I can't I was I can one and say Muslim or Sama dance and also Muslim one maybe anywhere on start a job and a check or Yache. Well, just 450 million amanache. To the church telling a man 150 man or so already the Akani or action. Into a down for so a jai 250 million na cano at the amano. Or the abufu na kaya na se nakuma person or so. Baby, yeah, the same other kind. Which is scanning 150 and I'm not at the Akani could be the action. Okay, now it's all the akuma pa and the chair posting no. Okay, no problem. Because be no yen corner bra to sell the and come catch and say nyame ya do machana on frame na on famra na menyi na de emfa emma. Okay. Say they say wakuma to yem kakra on. Me ba chow next time be no so bi catch say odo beko aburuchira ende sunya hakura no say wo betwa eye alupiri na wakonkana ya de adasa Ghana card anase wudin na ode beko this obi ka kire obi say ode beko any other country na enye internal te se bia Sunyan to Accra ana Kumasi to Tamale na outside Ghana me ba cho hwehu ni say obema o passport na passport no so no hwehu ni say genuine passport untimi hu say genuine passport a fa kire obi o genuine passport answer because when you passport untimi to kwan emfa any other country bia e wo Ghana ha mo bia na ada obi o say e bia kwantu osi wani so do be ko Canada or do be ko US ana so do be ko ha na o ma passport a o si jai na ma ye ho nkrata asem nyina awie na o si Dubai na o do ko ho no adwuma be na mo kwa kwaye o say security work ono ye post ni na o ko Dubai na bosom ye be ma 100 million no ana oso ko duru ha o security work aban security and as a private security ana no wanti man kire wo mo no problem me de na me hwehwa na me nsa aka no enti asem be na be ka kire Sompa atiefo titire obi a ote ho a bi asem bi ha no asem bi tete no obi tete no obi asisi no asem be na be ka I say I'm making my time there. I'm really busy obi a yan say there has to be down. You may not say the down. Everyone man or the kids can man or she a part of the assembly the moment minimum kasana charge them to the kids can. No say a year durubunum. That's why why are they? But your next time ma wani na ho wati. Thank you very much. Fesikano su yi why? Say. Okay.
me catch that was a me a radio commander. Only me ni. Me say me at your former darumanti. Any able team, any radio station, Papa Terra One Media, the bar 21st clinic, and the mother, and me a radio commander, and Tenassi Mo being Sisi, and Tenassi Mo being how. Near here are some now the abanity, and near him fee, any court, and near him, but say 3 places where any ho now or say or ye obviously gang leader and a gangaria. Enti owa atade bi owo ntoma bi owo tumi bi owo power bi enti obesisi wa o de fa ne breme why me se fa ne breme me frɛ ne baako samu kaya last week me ye program ka kire ne se mama no up to Monday na ano se wamfa sika no amma na madi kan kire mo dada se sunsun mu wiase no ya hyehyɛ interdiction sɛ yɛnworo obi atade na asɛm no ɛyɛ asɛm ketekete wanhwɛ yi a yɛbɛworo watade ebi si wɔ baras asɛm ketekete ɛka dɛ ka soja ni no mo woro na atade wɔ sunya ha but ebepie manimo no na me mpa sɛ yɛbɛba radio so because ɛnyɛ kro no sɛm ɛyɛ punishment kuma bi na ɔpanish akwala no na akwada na ɔpanish no no ɔbɛ 11 to 12 years na 11 to 12 years akwada na opanish no saa na wapanish 61 years maami aberewa maami biti ni baabi na wabo no na de na ne namba na baabi na ekeka koro no ina ma na obi fam so na napoko mesere baabi asem na duru no age se wo ene utim na so manemra na obaye efre maami efre papa efre ba ehwe nkwada ehwere ayi menene kasa ya na mesi twa asem no so wate ye woro na tade na owo manan ne yere nyim odi agora maame ni betimi ewu nti kofa wo bills na odi akwara no ko eni nyina bra oba ye na me frɛ na mesi masa okanie kopɛ bosia na bra betua hwa akwada no na ne ho ento no hwɛ maame no because akwara na di 12 years but sunsun mu wiase no abrewa na wabo no wabo ekuo bi maame ba abrewa enti hweniye na wanhwe yi a ekuo ne mfa ho nkyɛw nti ayete sɛ kuro bi so hema na wo no asanketua bi na ade abasi ni so tra so physically ne waya ne sɛ obo akora bi pero man hima na waboro no na ade a ne kuromfo de bɛyɛ wo no owura bɛ ho wani bɛba ho so na tumi na kita wo na odi gina so bo no na ya gye tumi na firi wensam na ya wura atade na firi wensam I solved the issue amicably ewa ha ene wi bia atam din de amekan nipa koro nim esu akwa ya ko new doma potokrom ehwa ene si I solved the problem wa ha enti nya nsɛm ni nyina na eba enti etoda bi na asɛm bi ba na ayi ekoduru ayi mpanifo bi manim na ekoduru po na odi asɛne ba radio so na odi asɛne ba radio so na odi asɛne ba radio aka sɛ hwɛ ɛyɛ amunya study saa asɛm ne ya mempe it is my profession enti mfa ni agro ye wo ba bia wo dof suduru di ho me ni team no ye wo ba bia ye tumi duru na no na brantie bi ekasa e wo Sompa TV e wo Nkran na eya about scholarship ya MPP for time na wo de mai na o make allegations say saa time no na ye kululu bi you see saa na eye omampanyini John Dramani Mahama saa na otie Sompa FM e wo Nkran e wo TV no so e wo ne office e ho na ofa paper ne pen na ofre education minister any woman her scholarship no so no say asem na wo mo kan wo Sompa FM no mate na kona kwahwehwem mate committee
kwati committee uyi afa report breme kope nipa dodo e mo scholarship no kope wo mo requirement kope wo mo qualification kope kwan mfa so wo koye na me mfa nhia de John Mahama His Excellency through radio Sompa FM ewo Nkran Sompa TV enti ye nkasa keke me ka say oko various platforms ne intelligence unit ne hwan ya wo mutie papa aha na some of them picking wo information but me na me pese post ni ne ho be kire no nti oye ya te na brante ne kan wasana na me serewo ba bi a wo de kɔ no ene papa na wo de akɔ no won hwe ya IEP bete ote a on hwe ya asembesi okay ya case bi si e wo se kwa post ni bi na ote se kwa dwumadi a wodi ya ne se osisi nkrofo sisi nkrofo sai sanso hoye se kwa akura ba ko ase sisi nkrofo saa na mo de case ni breme asam no ko viral ema the then IGP esuma a post for free crime ema mo be fa post ni no e de ne konkran ekoye investigation ehunu no kura ewom ama nei de eto no de ono wankasa na te se kwa ho omusa no se de no hu ye e wo headquarters ho Mesen tenase mo bi sisiw. En tenase mo bi ha. Radio ye di siesie kuro. De hia na se wasa na wo ba no. Wo wa danse na wo meka asem ma me ni nya asem. Na wo so wo nya asem. But wo de ban so na se me pese emma radio so. Nsem a egu ho no ya me pese meka. Nsem egu ho no ya me pese meka. Because send bu ho ya na efa bambom panimfo ho e wo security implication ote na nsa hu e ba ya no e be wie manimu ha security personnel ni bi amembo prisons police soldier fire and migration ba kokochi ne yire ote okochi ne yire wo Dr. Sauti okochi ne yire na ne yire ene ne mpana ba edam paso a wo mo ye lele na yire ni ye lesbian nsem ne be wie manim mama na ma bontin e wosunya he ya e be pie manim me se nsem a eba no nye ni nyina ne pie bontin ma wote ka to da bi na wohia bamboni bi a onhwe ya onfa respect kora ema no but mem penny senti eba na ma solve no easy amicably asundwie muli na fei ohia nya sa nka nsem a ya amote ewo eye me sister ho ewa da azwa ho any other stations ni bebre ba ha wo bebre ba ha but ya na ma sone so na ma kan wo fie na ma solve no wo me office wo me ni me team no me ya ne lawyers akasa se be ya edibuo ebema eye security forces no edibuo be ma himfo bi o kai so ohene ba ko te SDF osuku mu ho no okoto na asase ma obi koto na asase ma obi me de na bra na ofise oye ohene na ni ba no ho so no na mama o mo de handcuff agu nsa odam ma de chen kotua eska no ansa na wo mu yi no na asase ba ko aton ma nipa num na wo yesa ebe de na obi tu amanane na otiemi a ene ye wo brono ne mansi ni mantam any areas bi ho a se wo kobo hu musuo kaka chen se o pass aso sa areas hey ha area ha me modin wankasa wunim hey area ha ngoto asase wo ho on be ba beje ayemwa ayesa na respect na anidie no na eba fom so ya me mpene saa enti ntena fie mo bi sisi wate maje 300 million no ama no oba ye man charge no en 300 no ekodi post fo nsam one Ghana cedi o mami bi but abrante na wo tete o high osu otwa ajajo o se won hwe ya menu modura wu because baby ana ekeka kro na anu ede mesijai me ma won no maduru mu 300 million 400 million meji amount oni hawo owo ahafu post ni no
oni me region we mu but me say me ye bono ahafo nyina emmoborofo enwisiafo enyanka enyina ahene nti region no radio mu no me se metena ha ehye mensa nti fa program no fa how no fa be dam no matiefo ene masofo adawromanti I will deliver ama ho ato ene ya brantie no onya admission obeko school oni nya daache oba beye ebia no obeye fitani because na adwuma no the school na ochu so okosua mechanics ochena no obeye fitani oka abeko ha ma na kora no se be ya unya accident na nkrofo enkonkowu na asave daache eno na mebotae nti enye sika na 21st clinic atnase na me kwa ba wahu menene bedi nkomo mafidie ne na ha uyi firi ha wa ha ho uni ne wa 21st clinic osi kirekire ni nsemu oba okita buku onkita phone ene wes ya kese hirodo broda bag na no ba ku bi osese yade ndi se ba ku no so pole se se wa ozo de acidosis trese acida asisie say enye sa acid ay gu ni pede se nimu acid so yini say o ka ba tri wi gu anu na nka ho nyina awere ba ye ni pede se ni de na we yemu ne de o so di ahora e betimi akun sa acid bi anye manage wa acid yi 21st clinic wo mo na wo aye Sompa FM Sompa Nkran Sompa Nkoranza Sompa Berekum Sompa Doma Sompa Wenchi Sompa aye Takwa Sompa Kofodia and all the Sompas Sompa Nkoranza aye Terra One Media Dr. Blessed Foster aye Nidia ono ana ye CEO ona tete sa radio stations ni nyina ama ne yenso yenya adwuma aye ehwe ye yire ene ye mma aye 21st clinic enti fa wo bakoho fa wo yade koho ne yemfa mfidie enhwewo ne yensaw yade ne yenya adaji mie radio ni bi sise enche ye bewie do ma ade no na yeko Berekum na yeko Goso ya wie Nkoranza Kentampo Tachiman nti yenche bewie do ma na Sompa doma nti de ye nyina ebe fa no doma na o matie eba san so a obefa adwumayefo enan enum ensia enson wotwe nkono edunum onse obanya adwumaye yade na ode ko ho no ye mompa ye se yare ba o yede na ye didi a ye nam a ye humidie yade beba the only sciatica expert the whole Ghana West Africa 21st clinic doctors ni bi bana onim yade ne bontu onim na duonto sister yes sister sciatica okay sciatica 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 expert Dr. Blessed Foster and na Dr. for watete wo monko na oto asentini na etwetwe wo no ebi kura na oto asentini etwetwe no enye sciatica kone ye hwewo na wa ma sciatica duro no wankokun Dr. Majo Nana Mjoso bokode nyame ya adom so Dr. Blessed Foster no hoye nyame adom ne hoye pa na mama SDA sami wabie muku ha wabie regional hospital jam ana wo mu bu fa so ya me be ya me fa wana me to nso yi enti me ba na ye se dem enti utin se wo me be ha ya afo ni duru ho pebem na watena se na watie so ansa kura na ye bopon ya pon oto ho na ne yarfo na da eja no obi nso ba 21st no yira oduru na wachire ne se ene wo opposite ya mados abro sign no oduru ho na wawura ho mo ene ye behwe hin ye behwe last week ni ye hwe acidosis ye hwe ni sunsanso ene ye hwe kwan ye fa so eba ne bi be na ne ye behwe ni complications okay ya katwi no tese yade no aba wanhwe mananko no ehun sunsanso nti se ehun sunsanso bone nti se acid na aba ni paduanim abroso no wanhwe ema na mfri ni paduanim ehun sunsanso bone a ebeba ene ye behwe na anwumre ene ye nguramu yo na ye nchia atiefo biem na yensua ade kakra nse last week ni ye hwe se ye se ni paduane mu ankasa no ehia se yebenya acid ne bi ewom te se ne onipa ohia sugar
ɛwɔ nipadua no nso yɛsɛ ɛboro so a wonya diabetes saa na acid no nso no wohia bi ba ɛboro so a ɛna yɛfrɛ ne sɛ ɛyɛ acidosis na ɛsɛ aboro deɛ ɛwɔ sɛ wonya no ɛso ɛma yɛhwɛ ne range ne sɛ yɛyusu ade yɛfrɛ no pH scale ɛna yɛde ɛhwɛ nti yɛhwɛ a ne yɛhwɛ sɛ wodeɛ no ɛkɔ soro anaasɛ ɛwɔ ne normal level no ɛna yɛhwɛ nsunsuansoɔ no bi sɛ senkin sɛ ebi ɛba saa anaasɛ ɛboro so a nneɛma ɛbɛmu wɔ ho bi te sɛ ɛyɛ a honam mu tumi ɛhyehyew ɛna afei wakoma ɛbɔ no ɛtumi ɛsesa ɛbɔ ntɛntɛntɛntɛ deɛ yɛfrɛ no palpitation no ɛno nipa ne ba ɔse nakoma no ɛbɔ no kim ɛna obi nso ne home no asɛ ɔhome ntɛntɛm te sɛ ne ɔde mmirika from aboro sɛn ɛkɔ ntɛntɛntɛntɛm saa obi wɔn nso a ɔbɛkɔ akɔkyɛke ne BP ne biara no na aba fam wɔn nso yɛsi obi wɔ hypertension te sɛ ne mogya no ana wɔnya mogya mmorosoɔ ɛne yɛwɔ hypotension na ɛsɛ no na aba fam koraa ɛno nso ɛwɔ hɔ ɛne yɛwɔ obi onya bloating stomach onidi yɛ but ofili te sɛ asɛ wadi aduane bi a wame ayɛ kyɛkoo ɛnso onidi yɛ ɛna wɔ mu nso a asɛ ɔyɛ te sɛ ɔbɛfe but otimi tra koraafeɛ ne ma anaa odidi wie ya na ɔkɔayɛ dɛbɛ akɔakɔfe ɛna odidi wie nso aduane na obɛdi no ɛyɛ a ntimi ɛndigeste nti wobɛkɔ sɛbi agyanan so no na aduane sɛ beans na wodi a wobɔhu sɛ bi san yɛ dɛbɛ egugum ne nyinaa sɛ acid ne ɛkɔ soro a ɛho nsunsuansoɔ ne bi ɛni ɛna yɛkyerɛ mu sɛ ɛtumi mu a ɔsonso ɛte ɛfiri sɛ nipadua no ahoɔden a naka wɔ sɛ ɔnya firi nnuane na wodi yɛ nimanam sɛ aduane andigeste yɛ nti no saa ahoɔden no nyinaa ɛsan pia abɔnten ɛna sɛ nea ɛbɛka mu koraa so no system no ɛntumi ɛmpeke nti o body cells no enya saa nnuane nnuro na ɛbɛma wanya ahoɔden no to wo sɛ nipa no odidi kama enso da bia na ne sote da bia odidi wo a na didi yɛ kama odidi anopa odidi awie odidi awime nso ntimi nya kɛse one ma 21st clinic acid na obɛkɔ ɛyɛ quack doctors na ya ma wonuro sa obɛno munuro sa sɛ na wanya sugar ya ma wonuro mu wadie a ɛbɛma wayɛ kɛse ba wodi a onyɛ kɛse obi nso ano mogyaduro ni sa stay emfa gi sɛ acid na nkasa no ɛte ɛba ne normal level no na ɛnɛ yɛhwɛ ne complications no ɛsɛ sɛ ɛkɔ soro saa na sɛ wanhwɛ ma na nkɔ a ɛwɔ how bebra ɛde ɛba last week ni yɛhwɛ nneɛma mmiɛnsa bi a Nyankopɔn de ama yɛ ɛno na ɛhwɛ ɛyɛ saa adwuma no baako ɛyɛ bicarbonate buffer system saa nneɛma mi saa de wei no bicarbonate buffer system no ɛno wɔ system no mu dada nti ɛno no sɛ ehu sɛ acid na ɛkɔ soro pɛ na ɛno ankasa aba na aba neutralize no nti ɛte sɛ ne o sugar no aba o system nim na ana wadi aduane bi a glucose wo mu bebre nti obrabo ni nya hu sɛ asikyire na aba ne dɔɔso pententem so ana watwe bi de asi saa na bicarbonate buffer system no so na adwuma te nti ɔno so nya hu sɛ acid na ɛkɔ soro a na ɔno so aboa ma aba ne normal level nti ɛbɛ te sɛ wode nkyene wasoku nkyene te sɛ last week me kae no na nkyene ne dɔɔso na wodi nso kakra gu mu ɛdaluti no sɛ ne ɛbɛyɛ a bɛba fam na sɛ wodi gu mu nso ma ne dɔɔso bebre a wahwe yɛ nkyene ne de bɛfirim nti saa bicarbonate buffer system na adwuma a ɛyɛ no no ɛna o lungs na ɛyɛ wahrawa no ɛne kwan a ɔfa so home ɛne kwan a ɔfa so home pie no ɛno so yɛ kwan a Nyankopɔn ayɛ a ɛfa so yi acid ne bi epie nti sɛ acid ne dɔɔso a home na yɛ home epie abɔnten na yɛ carbon dioxide no ɛno contain acid nti ne yɛ sɛ ɛno ne pia ɛnyɛ nti sɛ acid na ɛwɔ o system ne mu no ebi fa saa mframa na epie abɔnten ne mu ba na last one yɛ o kidney na ɔsaa no ɛno nso eyi bi epie fa odwonso no emu sɛ kɔba saa ne ma miɛnsa we ebi antimi nya na dwuma yi a acid ne bɛkɔ soro bɛsɛ ɛkɔ soro na wantimi anya ho pomasibre a na ɛsan aba bɛha sɛ o kidney na ho aka ɛna ɛma acid ne kɔ soro a isama kidney problem ne kɔ soro because ɛdɔɔso a ɔnso o kidney na nkasa no ɔhaw aba ho a ɛnni ahoɔden nti sɛ ne ɛbɛyɛ filtration kwan ɛbɛfa so ɛbɛsɔ ne mogya no so ayi efinin toxins na free mogya ne mu entimi nti ɛkɔba sɛ acid ne dɔɔso a di sɛ ɔba bɛyɛ extra work na sɛ ɔba bɛyɛ adwuma aboro sɛ ne ɛteɛ no nti obi wɔ a ne kidney no ɛdu the third stage
obekwa kwa na da bi a be 45 46 48 na ho oden no aba fom nti third stage no eni kwan say ye adwuma bebre nti de koba say acid ne wo soro a e wo say nye extra work nti wani be ba won so bi obekwa kwa check no na ate aba kra ba be fourth stage adwuma na kidney ni e kosoro nti no say yehu ni sa antentem so no ye wo kwa ye fa so a ye boa sa nipa no bia obete ne nchene so na mo no obete so kakra bi ko ni nyina ye ne ma boa ma okidni ye adwumaden na mo no so kuta acid ne ebi nti se ye kohwe na se acid na se okidni no ha ewo ho a ewo se yetimi ema wunu a obenom a ebema acid no se ne ye wo soro na timi aba fom tem ansa okidni no se ne condition tie ne be san ya de ben akosoro se wahrawa nso a wahrawa no eho na eboa ma mframa eni moja ne di afra on se moja na nka se di afrisa no we yemu ne ye moja na musa akwa ene ye wode afra mframa na ye home a ya so ne so kama ye oxygen no nti na nya oxygenated blood na se no mframa ye de be afra no se ko ba se acid ne dose a e ba be ha o lungs no nti ubon se mframa na anka wo se o lungs no babia wo se no so ne mframa no so na eyi fini pie na kema mframa ye krogen be fra moja ntimi nye nti wo se mframa ne ohumi fra bonten ba ye contain chemicals ni nyina no e ba be fra moja no nti eno so eye ohafo fra obetimi aye de ben obetimi enya ewo o lungs no eho ena yesi emobi ekasa emu etimi ye de be eye mre won se nipadua na nkasa no ehia acid ni bebre ena o kasa no ete se ode dadoa to nsuo mu se eda nsuo no mu cha na ho no ewe na de chi saa na kasa no so te se acid ne dose bebre a eno so saa na ye no afa obu se na ho ode na aba fom nti yese o kasa ni timi bu hwirehwire nipa oye bibi kakra bi a ne kasa emu obu se o pagya bibi kura na se emu eden emu edu kakra bi a etimi ha na span no nti obekwa kotwa esu ne yese bi a o kasa ni ba bi a de ben aka enam acid na de ben ados ni nyina complications se o acid na de ben akosoro na akofa sa o ha na de ben e de abro na de me de be ka ho na ya ko some of solution ni bi say acid no ekosoro a ema wo ankasa onipadua no ofri onipadua yemu sane na nka hu se ho oden na wotimi ye wadwuma no sa ho oden ye de be eba fom se ofri onipadua tibia no emu nti anka first no ade ananka wotimi pagya koraa no anaba bia na wotimi nante duru no untimi nante nko onante kakra bia na wabre ana wo ye adwuma kakra bia na wabre nti se ofri hase na nafu wo ebia ofri sompa na ekọ original kra ko nafu ma obetena kwa mu be miensa ansene waduro because na koma ne bone ntentem na afi ote brenso ntentem pa na se saa nipa we antwe ne ho amfri adwumaden ho na wampe solution amma ne ewo ho ne sesie na afi na ede ne ekọ ba bia se eye life threatening no de ehia se yan rush to hospital ntema wa ho ya obeye de ben obewu nti se acid ne ewo ho a ade ba ko a enhu kakra ewo ho ne se emma early symptoms bia nti ewo ho a wonhye da enhu ne ntentem se bibise na ewo meni padua ne emu be ansa na obehya se notice se wadidi asesa ewo ma obofono hu se wo so te na se ne soro na ede be akosoro kese ebekun nti na ebehia se obekọ regular check up nemo untimi enko bi no ade a obetimi aye no wofie di abo oni padua ne se obenum nsuo bebre o kidney no ebetimi ayi acid no dodo apia di se de ben enya nsuo bebre nti se onum nsuo dodo ekwa na oye hydrated a ema o kidney nya kwan de ben esone moja no so eyie bra eyi sa acid no dodo na de ben afru ni padua ne mu afi ewo se wo sha se notice sa na ema na ade a won ko hospital kra wo so ye ne se obete won chine die so kakra na ma okidi na anya kwan ya debe aye se adwuma no afi na mono milk ni nyina ye nuane a wudi a eno so eboa ma acid ne ye debe ekosoro nti intentem so no obete eno so kakra ena wo age no abro be 50 ekwa eno so be hwese sa na mono milk asichire ne ne no ni di no ebeye once ne ho a ebi ewo ma na nka wa ye debe wa we nam ne kakra ewo ma na nka wa ye debe wa no milk kakra se asichire na obedi a
enya kakra bi obi o se me de me check me sugar na eni soro nti wodi ni se ne opa bia by the time oni beba won so no na ashuti kosoro ana se e wo se wo kidney ne eye eso work nti no ebe ha no ena wo time odi bedidi nso very very important se obedidi intentem so especially anwumre o ma ade ensa bebre ansa na waye de ben ansa na wadidi ni nyina eye kwan a ebeboa onipadua no ema watimi akipi o acid in a balanced way ana ada the neutral line so se na be ya enkosoro bebre na ema me hell enkofo bebre obi wo se ni nkotodwe ne ahono na ose oti pain pa ewomu obekwa kwacheke no na ebia acid na ayedebe na akosoro na ayedebe ekoso saa ana emanete saa ya ono obi wo mu otese ne hunamu ehhehye no ne hunamu hyehye no ya ye check up saa wo ho nyina enso ye hu adekode ayedebe ha no obekwa kwacheke no na bia acid na ayedebe na ekosoro na ebu onye den ba bia obewura bia no ka che doctor nse adise na hu wo onipadua mu a doctor ne be hwehwemu aboa senkin se o notice se acid na ekosoro a obekyerew ade a obeya a ebeboa ama atumi abafom na atumi ayedebe atumi aboa na wankwa nkofa ohaw kase bi ama ameto ho so na daache ankan anto okra hyene so se acid no ekosoro pa na etimi mo obi enya stroke yesi etimi ema pressure pa nhwemu kire se etimi ma pressure ebegina utirim sa pressure ni timi ma ntini na edi moja ekowa adwen no etimi epai epai a moja no ehya se enwunu egu utirinim ama etimi emobi enya the friend say stroke ana se etimi ma wadwen no ahonhono ye deben ebam ntubon se yebetwa scan na ebehwe no na brain ankasa ho no eho na ye deben ahonhono ni nyina se aso ne kosoro a etimi ye deben etimi ekoso saa nti emma enkosoro emmon se ne onipadua no ehia so na nkwankofa ohaw bi anya deben amre anwumre kakra wei ena mene wo yesua se ode ye adwuma ebeboa maka cho se ohwe onipadua so ewie a wadua ne die ebedoso na waduro nom abafom na mu se wanhwe so yi a waduro nom ebedoso anopa obenu maduro awia obenu maduro bi ho kra na ebeye time de dadada so onum bi do hwere ba ko na ode bi ka ho onuro no be bebre a nuro no so onum ne bebre a ebedu mre bi no emwo onipadua no ankasa enti hwe won so yie enne na ama waduro nom ama amedoso hyene so se 21st clinic ena anwumre na Poku ma ye kwan a ne mre mu ye de ebedi nkomo kakra efa wapomude eho bia nkomo amene udi ye mu bia ni ho a wo ho ha ne mo wode ye no sciatica osisi achi efa to asesa de besi wo na ase no etwetwew wotena ase ba bia obetena na waka ho untimi nya hwe ayumre me no kasai unyanka wada na eso se ne okasem mu ena wuntini mu esi etwetwew esi tutu wunti no untimi enna oda kakra bia wani ti ya na no emma biem bra na yenhwe ma no yenhwe ba bi potia ohaw no efri na yenfa ho aduro enka no emma se enya no so na ehaw na bia odwonso ntentem e o ma wani so echin wo o mema asem ekofom wa otimu se na nsem mu no ase ohonamu enya wuye otenka se onipaduam enko wuye ba unhu ba bia ohaw no efri a bra ye be ye hwehwemu ankasa ahwe onipaduanim ba bia ohaw efri na yatumi ayede ba yatumi aboa obi won so na ma so o me de menko hospital efri se eya manyale da bi wo yesa wo di onipadua na abro pepomodian so e bi eben na ya koye regular check up na ye hwe se ohaw bi e wo ho a na yentumi emboa 21st clinic ye adwuma ejoda edikosi memeneda ejoda ekosi fie da no anopa nonson edikopem anwumere no 9 anopa 7 edikopem anwumere no 9 na yapon 7 am to 4 pm ejoda edikosi efieda ena 7 am to 12 noon that is anopa 7 ekopem awia dumienu eno ye memeneda anopa nonson edikopem awia dumienu memeneda ene ye adwuma ye branches ne edoson se owo obro ne mpatem a Sunyani your original hospital ana Sunyani teaching hospital main gate wa ba bia taxi for no original loading no ana wo de oduru ho a bisa SDA ni na oye provision store friend ma ya ne se o we 21st clinic obekire wo wo techimanya ye we dandada na GN bank eye adwuma ewo mo no
enka ne ba bia na Agenkwa FM ewo no ana police for no mo hye ntade mfita no omo office na ewo techiman no ye na eben so pe ewo techiman ena owo Nkoranza ye wo kasajan ye ne Presby Bank no ena edin hwane mu ana se ba bia Children's Park na ewo no ye na eben so pe ewo Nkoranza se wo go so a go so ye wo abotan so go so abotan so ye ne Success FM abro san no ena edin hwane mu pe udru ho a ye wo ho a ye doctors no Dr. Yakubu ene ne staff ewo ho a omo ye adwuma Kumase Takoradi Oboase branches no edoso ne mu fa number mede ma wo na frɛ na ye nkyerɛ ba bia eben wo na bra baje wayaresa number no 0540 311 311 0540 311 311 anyumre me sorry Nana Poku ato aso ama
abusia mo ho ye enche na me de enkrato Robert John mo Facebook na hwa de and na say apostifo nsem ne dos bet me do be call Calec University kwan so ba Kofi Job kwan fefe na wo dwi kwan no na post ni bi de car abo abrantie bi na abusia join Facebook na ha de car ni o de ko Sompa FM live maka kire wo se me nitro emfa nkire wo nti ya na me pe evidence na asemi ni na me yad mo kire na me ma brantie na akasa but I'm just giving the police the benefit of the doubt say oni abrantie na enko kasa because abrantie na frame me no o se ensem a police ni no ekeka no wan hwe yi a osori free ne mpa no so a obema police ni na koda mpa no so na oda mpa no so a ye na free ho no na ye transfer ne edna komochire. This is the word from the guy and meaning baby a boy ni so free the see ni he car ni new na boy no narrate asem na boy fe so obenya the voice ne kakra bi amamia na mewia abrantie ni abrantie no wonie ko Facebook na fe so wonim na ofiri mi kurom bono doma ani ne mpatamu na Nsem Nana okan pese wutie bi maka kire mo a week ago se asankese reba franka ensi so sunsun mu wiase no a policefo edu ensia ewo bono region we mu no ya hyehyɛ programs de amamo na hwe na mfa wo so. By the way, asem na esi wo yamfo na policefo bi ekɔkye abrantie bi wo wi base na wo mbo no na wo mo se na onu wi na wo makwa kosie na wie na wo mo aye yie na wie no mentwa so na me investigations bi enche ebeba abonten na abrantie ne narrative story ne kakra bi na abusia onya no ti kakra Amane kansa yetintin madansi jesusa Mweni bekani senye Ya mubikan uzikro Kanane rumani Nede wadena mawa Mubikan uzikro abrantie na onya akwanhia no na okan word bi mema abofke apa amamo na ogusu a open no awofo no ma momma ewo eye odomase mameni kanka we nkyere mo so mbeka ya last year a free St. Mary's Yanana Senate Odomase traffic light ekwa kwapem kwan na asodinfo party ni dweto ho na emfuturo ekum wo mo no enkora na wo mko training no se wo mko training o chame wo don tanfa sa kwano so hu wo mko training na se wo mo ba obohu se moto na ejina wo private car wo mu nim no na wo mu gina Odomase o de asema American study ni wo Yanana Hotel Junction ho ekwa akopin St. Mary's ekọ eye S back ho no
enkora no pon train na wo mu gyina unknown buses visitors de oti moto so a onimu no de oti kam a onimu no na opede e friend lift no se domase ha enemre mu no na wo gyina hokora na o ma me gyina wo nchen kora wo junction so kora no ofo wa hye de wako na o sere ne se onkonkosiu abra onim se so many road eye tributary roads ebetimi di wa dodge aduru Cote d'Ivoire domase so akwan ya deda domase edo be dodge aduru eye tan akosi wanchi akosi sampa na ede wadwana akosi kentampo edoso na no social media enkoda mienu bi ede wo makwa piem wo se Burkina o se Benin Ghana fo nkola mienu se wohu ho mo entimetu e mata ne fo se monka nkyere mo mma no so omunye very careful na tie de asisesi a ewo eye Catholic University wan se Kofi Jobu eye akwan na kwan no oye free Odas school ni nchen ho de wo mu dwiri amanfo dan egu ye ewo mra kwan so no na oye saa manaba be fa hotel ye frɛ no friend saying Shiles ebetwam ewo Shiles na afam saa ba be piem ewo Catholic University na abesi Catholic University na abesi Watchman na asan twam from Watchman na ababesi eye Ideal College na asan twam Ideal College abesi eye Alaska Junction na afa Alaska Junction ababesi New Doma Junction hwa enti kwanketwa na Kofi Job eye no oya wie agusu kotale Kofi bacho wie for speed drums guso wadaroma na tie de asi anadwe Saudi Catholic University hona womo eye bridge bi ewo ho na bridge na womo eye no womo yikwan fa ajafa ana ensuo tai eye emfinfini ho babi omo ye bridge bia Saudi Odas hona ase ho pa no otra Odas na kwa ase babi omo dwiri ya ne gu ye na nanam koye amamre ne amane ewo ho na bridge kakraka wo be no te seta no de no kesiye ti nanam koye amamre ne amane na nanu a ensuo no toye no okọ eho na ensuo no atam okọ Catholic University ho so a wo mo ye bridge kesiye pa ewo ho baabia bridge wo bia no sorry baabia ensuo bia no wo mo ye bridge baabia ensuo bia wo mo ye bridge na obeka ya enora ene nanu ensuo chenchirenche eto wa ha no etoto aso 2 days nti eto papa nti sanso wo mo ayi kwan fafa na eye bridge nsuno ensuo na ba betam nti ukọ Catholic University kwan no so ho a bridges na wo mo aye ne mu ba kono esanse ensuo no to na ano ene na ano nti no Kofi Job adwuma yefo no estopo adwuma because ehwa aye so madi ehwa aye atache nti udi agora kan ne bekam ani nti ensuo no kotai eye bridge na wo mo aye no emfinfini no da busia arahosema matie ne se enkora na wo mo ewo eye Catholic University ene wo ma ewo eye Catholic University area ma nhwe ne so Catholic University area ho no ene wo ma ewo odomase efri Odas ho kwa kopim bridge kese mu ho no abusia na anu ada nsuo no togu mu kakra no enkora ne de ho ada no swimming pool enkora ne de ho ada no swimming pool o na mo so mu ka ho bi swimming pool ni domase wo swimming pool ni domase check my me check swimming pools at domase our Facebook. Is there any swimming pool in Sunyani West or domase fear pre there say bi wo ho check it. Is there any swimming pool in Domase
Ghana. Yes, there is swimming pool available around Odomasi Primary through hotel facilities. Hotel, Moonlight Hotel. Check it. Yeah. 12 hotels within 12 hotel swimming pools in the area. Anya no correct. Glamoze. Obo dasa na. Ana Odumasi. Bossy located 6 miles from Odumasi. Nchancha ho de na okenkan. Make Sunya Dumasi capital ho no, district capital ho no. O bambi say. Komna. Nibrisem. Nibrisem na make no, but say who the course. Nibrisem komna de o kano. Ne nso ne ntone na ekoso. No mu dwadim. Nso ne on say babie nso bia no on say obeko no matim. Na afam de abo ankasa abo agu se uduru una onim ho utra udas ho nso ebodoma so masua esi nse wo mudwi masua ne to mu ya no ma kwan ama nsuo no nso ne tamu saa obekona nkora no mo pon school no no mu gum omo de na swimming pool edrum da ne kwase da okọ wanima wokọ seleslo de no ewo utra masua na animo nso fofo da nso ne dina me ref se minim se hono eya atade de omfa ncheme eno nso mu yi ana wotwam seleslo de won we adru seleslo de honso bi wo ho ana wotwama eya fie precalic won so no kase pa na kwanom ya no magam finfinfinfin no na enso no mama ne kwan na enso ni tatam no na wo ka no enkwa ne kokudwarim awra wosema eya tene se enkura ne kokudwarim wa abra adwumefo na nkwa adwuma no ama omunipa ba ko mu hunu nsuo nim asad na ye kasai no akwade da nsuo nim information ebo enti abusia Ghana National Fire Service for Madaroma ba adwumefo na ko police station wenye police for ase also me ko report da bi na so ko report no mo free fire for no police officers so ya we media media na free police fire bi kura na omu ma we no maye into no motu anwumere ya me say akwade da nsuo num up to now about 921 oda so da nsuo no me boa ndi komna awra ho me ye oda nsuo ni sese oda nsuo sese anti e be sere Ghana National Fire Service for sese afi e na Kofijo badwuma for Eco Police Station akoye complain ansa na police for no afre eye de mam e ban no kran say nsuo ni towie no mo korran so ahwe kwan no mo ye no no mo kwa mu kodu babi na nkwala fo e na me ka se ejina ho sese ya de me kire ne say Ghana National Fire Service for Madaroma akwala bi edda Catholic University bridge na Kofijobu eye kwan no so no odam sesia se wawuo se wonwu yo yentimi nkire na according to report aba ne kire se Kofijobu adwuma efo no ekọ eye inspection na ochena ebi omako start wo adwuma no ena yate se enkoda ne gina eye ensuo no ho ena ombusa se ede na asie de asie ne se enkora ne se yenua ba ko da nsuo no yentimi nyi no saa wo ma te aguma wo mo edware nti se sia me no kase no wo mo se akwada no eda nsuo no astu se wawuo se onwu ye no ena me to nkraje a kire Ghana National Fire Service for say momfa mani enkire eye Sunyan Catholic University ba bia Kofijobu eye the last river na ewo odekọ Catholic University no akwara no ba ko eda nsuo no se wonwu ye a yenko save no because afa na ebeko police station na yakoye case ama police for we go Kofijobu adwuma yefo no they are doing formal work ana mentwa no sesia we nso nkra ba kire mu se police barrier na wabisim kwan so hasesia no ho na moko DVL kwan so no am say attention ibi o jaddam tie severe for jaddam sesia ye kasai no fasa wo kwan so police for manipulate friend no wan kire but wa friend kire yen why myself wa bebe mo tonton banche no banche for line o mo say o ma frɛ fire for nam so munyom ntino o mo frɛ say mo mo enti mesre eye na fire for be da akọ ane oti area ho a charge phone preko na won be dum no
transformer na eja dem sa ne de ene mo amote be ko ho ne de ene mo amote area ho no mo hwe na mo charge mo phones because no kura de a ene on bedu mu nkania na wo hosisi a but me de no ene kura no nhye dan hia me papa saa se enhye dan ko so yi bia but sisi a no mesere mo Ghana National Service for no won be da akwa ha on be da akwa ha omu machines mu ka ne nya papa anti se ba ko di nsuo kwa na ba ko de ka kwa anti Water River Authority for ebesere mo wo mo se eye ba bia banchefo ehye banche no ewo eye postfo school na ewo abisinkwa no so no transformer bi wo mo se eja demo se etiti jaw se deben minim wa wo ho no pa chofre na maye situational report but mesre ensuo na wo mo ye ho adwuma ewo Calec University ho no wo mo se nkola na wo mo kodi agro ho no ba ko da nsuo no sesi ame no ekasa yi nti mesre mo ebia wo ngui obehia helping hand first aid nti mesre da ben na ye twen ama ochena de achi na ayi excavator ne hwan ya na excavator no kura de na adwen ode aso ebo nsuo no mo se opa akora ya nya na mo maso na okopa apa na kunu ana pumping machine no da ben na pumping machine ti mesre Ghana National Fire Service for modawroma ye nim se akade no muni bi nyemoa eye oman ne aban oman mu bi nti ye besrem kakra ho no mo nkotra anhwe se mo betimi ayi akwada na mo ayi ne ede aman mo mama ni na ho mo nka nkire mo nkwada no kovijobo nso wadawroma obo adwuma onso bibi saa wo ho a asise no the next ensu akaka bia no pe barricade ni bi de ye de jeje ho no reflectors no na fe fa bi jeje ho maye na wunnim se besi asi nti abana saa no de aka no ensu no to bia fa eye reflectors ni bi jeje ho maye akora na ekọ ho kora at least okọ na wu asa ye wa wu wakwa ye de reflectors abo ho no na sa obedwe reflector no na wawura makwa akudwara dware mfakọ enye omo nso a lack of exposure ohun swimming pool da onwere bi mu da ti ohun ni saa no adane tilapia chena na chene se oda eye catfish die num abusuya mesremo muntu mu ma no fo wate muntu mu ma no efo kofijobu onhyeda enye saa bet abana saa enti ye hwe mani si bi okofu so wahu ni saa no forman utie mi a mesremo ana ka kire wa driver fo no wo mo pe speed dodo manya 2 cases bi 2 cases mesremo le wa ma driver fo no si ko speed pa no enya agro ma driver fo no bi mu ko speed dodo so mo firi Kumase kwan no so na mo tisi abesim kwan no so na wo mo eba na anwe ne guma enya de ketwa na abo no guguma nyame mfasa ma na abo no bi yisei na taxi bi so ana praga bi se gbama de beba ne nye mo bo adwuma de bet eno so nkire se bibi wo ho amaye nka nti yesre mo de asie enne anwumre eno no awrade mmonkora ne ho ban na mesre ba bi akora no obia no awrade mfa ne nkwa emma no na samre wa tombe so no num ne fa ekomo no nsia odamu ankora na twa ho ahyi a yese ye hu ye nua no omo ntimi nyi no omo ekọ no so omo ntimi nsim na omo timi ayi no afi na won ba be ye complain e police station na police for afre fire ntimi mesre mo de me ntwen fire for mesre mo mfo mani enkire e Calec University kwan so kofi job kwan na wo ye no bridge na oye e Calec University wo mo sa akora bi dam no bompa yese onwi awrade hu ye mobo na awofke abrantie na ode abaya bi ko share magazine fire service for fie ne nchen ho a o hye ne na ode sekan wo no na otutu of offense ode ne share manhole no mu no case no akwesi sen he Ghana pa wo hu min twa so mo ka se case nti ba ya me refi wo hu samokai magazine ono ankasa ni nua ene ko police station ko ye complaint se ni nua no ene kum abaya no o hye no anya yie ena ope eye amara na wo matu ofie ho ni bi no ena opeja ade ni firi so na odi ni wura mu nti mo amuhu fire service fo eyi na firi onyina mu hui abrante no wo ma no remand me pa chaw akwa go sisen
ɔdamu anaasa wɔn mama ne bail na sɛ wɔn mama ne bail a case no akɔ akɔsi abaya no ne funu no wɔyi abaya ne funu no wɔyi maka kyerɛ sɛ hwɛ ɔho yie o ma w'ani nna hɔ o sɛ wokae berekum yɛbɛdi bronya ete Ghana CDC ho nti kwabrane wɔ ne yɔnko so ka ne sɛ zuru ɛwɔ berekum mmɔntene so monkwanam kɔbusa sɛ case no akɔsi sɛn abranteɛ na ɔwɔ sekan no ɔwɔ hɛn hwɛ yie tubafo na de otwitwa nipa hyɛ fridge mu kora no nyame yɛ adoma February bisimi de to so aduru no ɛna court betena ase na afei so de ne betumo so obebua no kumfo so obegya no ɛne de yɛbɛtwɛn court no 24th February case ni ebedi akyire saa abesim hɔ na no kai abifa ansa na Richard ye no besi no akora abranteɛ kama a na ɔyɛ fashion designer ɔno so ofra besim hɔ a na ɔse opesi kaduro na ɔfrɛ na wɔfaseɛ sɛ ɔmra na ɔnkonkɔtɔ bɔɔlo ma no na wafrɛ obi a osusu so woska na watoto nneɛma nyina nkɔde kwakokuna kukuo ne nneɛma nyina ɛwɔ mu no saa abranteɛ no ɛno so wɔn ma no remand na ɛwɔ Sunyani Central Prisons abranteɛ no ɔdamu anaasɛ wɔn agyeli no aba pemenyon no mame pemenyon no emame aye kwa ho da bia me ka kire wo se hwe ho yie o na bone na nkrofo bi edi wo bono region ene bono ahafo ha na ye gigi ne so wabodam ontisa wabodam entisa no eye cartel binu mu hye akire wo because de otwitwa nipa hye fridge mu no aye ko ya na etire da hɔ a na nipa foforo sanso da hɔ a na tire gugu fridge no baakofo nkum nipa baakofo entimi nchiti sɛ me Nana Poku anasa above K enchikyere me nsa engumachi enchikyere me nan emfase kan entumiti entwa da one person cannot kill enya baakofo na ekum na so okum wie kura na dwidwa na otwitwa no nti baakofo na betwitwa otwitwa wie na ɔde hye fridge mu no ɔde koye den saa costo no bi e wɔ dan mu hɔ no na ɔde nam no kɔ hen na ɔde kɔma hwan ne hwan ɛwɔ mantam be mu ɛwɔ mansi be mu hefo na ɛtɔ spare parts no spare parts na egu fridge ni mu no nipa spare parts na egu fridge ni mu ɔnwe because abranche ɔmo se ɔnwe nti sɛ na ɔkɔtɔn a na ɔkɔtɔn ma hwan yɛde hwan na soma no na no wɔfa se na ɔda hɔ no hwan na bɔ no pa ma ne kun no ɔne hwan ne kun no mfie na ekɔ mfie num ne abranche ne nkasa akɔto da but ɔwɔ twitwagefo ma wani na hɔ wate ma wani enna hɔ na wuni sika na wuni link na wuni abduru na wuni nyamia awisia kisa obanche wate utwa mu okwan mu a enya ho ma ya asem so mirikam na twam na ɔde ka ne bɔ se paw na opraw di dem ana okunwa yɛbɛsie wo okay abaya na okosie ni papa ɛwɔ berekum na stroke chie ne wɔ ɛyɛ asie ya ominito ya ɔhyɛ fridge ma wɔ mo asie no sɛ wɔ ma yɛ ne dan no busa ho sa akosisen okay dɔma ahinkuro ɛnkwadaa mienu yɛkye wɔ mo na wɔ mo kɔkye pragya rider omo de sekan wo no mako 34 times sata na nkola no nya 18 years ye de enne ochena me fram pa be busa se sa me nkura no wo matra mfie miense ko mfie nan wo matra nti wo da so da mu anasa wo mama wo mu bail anasa wo mu wan pragya rider no ne ma me di ne baba ko pe o abisim de no ne ma me di ne baba ko pe mawani enna ho na last year 2 years ago ewo kyera na wahu de wa ade beche na wei na ukai taxi driver bi a wo kokun no kyera to no to eye banchifuo bim ukai the same place na yatwitwa kwabena ne hwera ene ne be ma nyina to agu na yatwa ne nsa kokromoto no ba 1 2 3 4
you see rituals nko ekwesi sen na anu ada kyerɛ hɔ abrante ba ko bi a so mbeka ya na ɔmo se ɔtakita sekan wɔ kyerɛ hɔ takita sekan wɔ kyerɛ hɔ kita sekan wɔ kyerɛ hɔ na anu reporter mi nya ya kyerɛ sɛ watwitwa nipa se ha ɔkyerɛ me pe video na ma wo kyerɛ hɔ de akyi na anu ada ade akyi ya ɔmo so obi di car abɔ pragya rider na damfo ekwa no ama na damfo na ngu ba na damfo na nyame adom wasua adwuma sɛbi mobroni bi ba pragya na kun taxi driver na kun pragya ayi mate o sɛ de ɔte ne nkyɛn no ama ba ko no so ne namu nyina abubu we ne yasie ne na no fie dai wadwane kɔ ɛwɔ kyerɛ hɔ o kyerɛ hɔ ɛna maame bi sɔre ahomakye a ɔkɔ akɔkye ɛyɛ kosi ade akyi na ɔmo de aba abɔ ne tirim pe samukai kyerɛ hɔ samukai kyerɛ hɔ ɛna obi ade akyi na ne maame ɛne ne nua ba ɔde koko ba abɔ mu tirim pe akum wɔ mo ɔno ankasa gitum mumu sa saa branteɛ no ɛnɛ ɔwɔ hen ɔdam anase yɛ ma ne bill akosi sɛn kyerɛ o makasan makansia kyerɛ atanom sa wokai ade akyi na ba ko dam hɔ kyerɛ secondary school akyi hɔ yɛkɔɛ na ɔmakum baako ɛde ne ato hɔ banchi bi ase yɛkɔɛ na ɔmakum baako ɛde ne ato hɔ bɛpem nnɛ yɛhu sa asomasi na sɛ ɔbɛnten abirifa kurom otrakyerɛ na akɔ abirifa kurom a 2 years ago ɛna yɛkɔhunu sɛ wɔn atu nipa funu efunu a yɛsie ne bosome ɛnwɔtwe no kwabrane ayi ne ti no asan so ayi ne nan no ɛde kɔ me ɛna mekɔ hɔ kɔ hɛ efunu ne bi asɔfo baako a na ɔka ho amongst nipa 2 bɛpem nnɛ no case ne kɔ kyerɛ secondary school kyerɛ police station ɛkɔ court ɛkɔ ba abusa ho sɛ nipa mmiɛnsa na yɛ na yɛfrɛ mo suspect no saa nkorɔfo no wɔn da mu anaasɛ wɔn ama wɔn bail bechem presek nkwadaa num ɛkɔkye akwadaa baako ɛsiesie no nkwadaa na wofoɔ ɛba apɛnkɔ ase ɛde dwantoa ɛkɔsi ɛdua nkwanta manhene kyeame so na meti meeting na si bi ne wɔ recordings ɛma nkwadaa no maame ɛbɛpa akyɛw sɛ nkwadaa no se wɔn na ɛyɛ akwadaa na wɔn yɛ saa no maame kasa asɛ no wɔ police station asɛ no wɔ police station asɛ no wɔ court asɛ no wɔ police station asɛ no wɔ court ne yɛ fa lawyer fo ma wɔn kɔduru court no nkwadaa no se nyɛ wɔn na wɔn yɛ enya no mo ye nya no mo ye nya mo ye no post ni na case ni woni nsem no o de fofo no team police ni yasie no case no why ne sese e woni nsem biu tubafo ne se tubafo na nsem amaka no makansi ya be se makansem be se enum edu ote tubafo na hwɛ wo ho yie na wiase uni sika waba anim na uni panyini na uni network due 2 years ago watchmaya na onwen sunyan asieye obi de carbon ni se pau saa nipa no ne busuani eye sikani kɛseɛ pa wɔ bunu region ha ɛwɔ sunyan ha ɔyɛ sirem ni nti yɛsie no Bɛɛko junction me ankasa me nipa expert printing press na kwada baako ɛno so obi di carbon pau aya ne sɛ ofiri sirem ne baaye oni kamafoɔ enti yankomra ono so ni papa yesikani ba ko no di kan kum saa eye watchman no ye koma lances kura no nkita bi kan na ye DV ni papa wo sika obunu region we mu enti yankomra ba ko so de na esi wo be ko junction ho no okoto patura pau eno so yankomra no aseme mamu sei enkra mamu sei hwete o wo sika ti yanka ne hwe onenam kurem o yesikani ba bra ye bewu aja ho yebewu aja ho makan nsɛm na akyerɛ wo makan nsɛm na akyerɛ wo dumasua emre bo mu twa akora bi tiri mu sekan
so be kaya ne na awotwe na teacher ni o kire social studies e wo wamfie wa share no ho akonfo e wo eye Dumasua junction na do ko eye nifa so ho no ansana akwada bi so wo mu twa ni tirimu sikan e wo Dumasua ho a wo se ne papa wo se ne maame wo se ne busuani na next week or ayi me ne akwada ne papa e be di nkomo na nsem e wo sa akwada na wo mu twa no wo sikan ni mu no bra wo be ko wachi Dumasua ho a papa na wo se wa bodam na ogina dentan Dumasua police barrier ho na wo mu nyam firi ho no ogina ho ewura ka mu akwakopa akwara abo na kuno takase bi wo se wa bodam na bambofo ogina ho kitatuo wantimi yankum antimi anya bone oti ne husi nwuram okoye obi ne yire ebutuafo mu a wo mo do ti hye ne yire no so tuto a ne kunu so no so a se ne yeso ye de police ni no sare ayi bodani ni ewu ye no ene wo mo koche papa no ene ne yire a ne ba kwada ba busumi nsia den tam ehye ne chi no ade ne kotum buza se case no akosi sen na saatam abodani no ebo wura ka ma na ogina kwan no ho a na wa block cars e wo den tam Dumasua barrier ho no saatam no na bambofo nyina ho but okọ obi yire ho a okopena kunu wo nwura mu na ono so force ya asan oye de na owu ye oye de na owu ye de omo am ho no ene de wo man susu se oye bodani but wo mo se wakum nipa ya chene de ne ko hye mbatane na ne ba hye na chi e wo Dumasua de ne ko Dumasi police station go and ask usa ho se akosi san ma wani na hawate hwo ho yi bo bra yi pelinks na wa hwe ya wasem be ye mobo me ba sese ya Many munyame ayakwawo bitumi kansem bebre ni ametumi akanisa tonton sa accessories ni bi but na no me checks kire me se sa baaya na otonton sa neema na ota be da magazine ani mu ho no abaaya no wo ho enji hwan na abrante no ekum no mo hwehwe mu yi madam fu bi ye frɛ Owusu Richard aka Bullet wo ye head teacher e wo Cascom e wo kira na no na your birthday me my belated happy birthday and afei eye mi ankasa menua Sir Moses we headmaster our Unique Academy and afei pato also kira de our Unique Academy our kira mate se wutie me anyimre yi one a teacher for am wonyina maka kira wo se mo wo kira o pe basuku a wo school fees bu fo pa discipline kura na fa no ko ho ayare o je sen e be fa next time why fa no ko ho o de ne ko school be a normal right and normal right o to wada kro be ka say mommy are you crazy what me I know my right for o be say o ba no abusia me say nsem na mabobo ni nyina mahwehwem emaako na o de to hofo because as I say me hunu de eko ene de eba na o de hwe o hu yie we ase nye de we ase enye de ntimo ani na ho ene the major issue no eye abrantie na post ni ka so de ne be ko Dubai na wo ko Dubai a eye 450 million oi uko Dubai ya yesen abofu cheki ya yesen
150 million kura nduru. No, because na no minya invite sa. Baby am call yi. Group na me call ye no, e ma me invite say ayi nka me san so embra na obese. We are 9,108.90 deben. Nti me fa na titi can at least be 100 million. Na kwan so ho no wo mo begina kwan so no ayi fo no dan samia for 1954 no and 450 million na wo Singapore so abusia. So the major issue is abrantia na posini no agi ni sika ewo eye ahafo no nyame adom ya gi ni sika na ma no almost 90% akwakotua de ato eye pips wama wo de na de ama no onso ntenafie mo bi nsisi wate emo bi amfa ni post enhuru na wo madam fu bi ye friend bawa or MTTD yankopa ya dom anya wanya promotion by recognition iso ye chief enche pending inspector oyero hona fe open krata kakra na oko eye chief inspector na oko assistant superintendent and then yebete sade wo and Dibawa ema congratulations aka kire mo say dwuma bi a wo ya departmental head bi ya no yanim santrofo ni yekine wo nti se mitu moto na me nam saa enye se nsem nko am view niema saa o ya de bi ya de ni na ehwe mpanifo de o mani hwe mo nka bawa onye nuru ho nanso na dwuma panti ene na ogina ha ogina rana bato oso kwabra no kwatena se na afimu ba phone tarwaso betie calls saa o twa next 4 years a rank beba ha ana o settings ni ene obebere ya dwumaden na ye ma recognition ni bi abusia amimi ahoma no mamo na munya daje enkoda no nkono abo amenchi asompa hemafo nyina meeting no eba so fie dawo madaroma nti 9:10 roughly by 11 there sebe yam betimi akọ entem nti mu amatwere mu din mu amontwere mu din nyina no obetimi aba na ya list ne kama na ya creative platform kama ya hunu ya date time venue anytime ya beko ba bibia na ku na ya fe mamenchia drobo kofku ajimankrofo basare zezera mamenchia sampa kokwa bawurefo matese mutie papa mamenchia mikurom di abafo na napon oyoko mechia wai na menchia doma ahemfo nyina mifiridi abawo atene kurasi abreye akefo maburu mtise Joshua akwa kurom kwanye 0247 989989 patwa senka kraka da ho no eye abrantie no nyame adom ya giri sika na ede ama no nti so entenase mo bi nsisiu ogiwie ye no ano no oko hey bravo yanko hello Hon.Nana Poku Piesie Mia radio commander 1 Dani oni ibrekin Dani boko de na nyame adom bibia boko pa yentie mu de yemu yedi se hon so ye yankopon adom me ho ye nyame aste zamana metise wo hu Ghana ye wu Ghana ye yaska hu di Ghana ya surie maya le ye me wanwa o mai wi no unika te duche sa abua obi ti ye kinu afane ho adi obi ti ni ayo bibi ono na kuma pevia no afane ho adi ame ya na bibi kire magenso tin pa ketran kwa semanen kwa ngufu adi wa tran kwa ye ti ye dia ba bu bi ko bu kon kwa so de no mo beneta ye ba bo ade ho na ya de isi setra ba fo amuti
na bɔne ase bi mu ma adeɛ sɛ weyɛ kuwe nudu a weyɛ yɛsrɛ mo hwɛ ne ɔmo nso wakyɛw gɛ na gɛ no yɛhyɛ na nkanifa kuru gyaa na ɔbɛfa wo no nka wanhyɛ no bɛdɛ nneɛma bi wɔ hɔ a na my friends wɔ no mɛda ase ɔkɔ berekum ɔkɔ dɔmfɛtɛ fɛtɛntaa abi mpatapo ɔkɔ brɛnyɛ kwa wɔm saa wɔm eti yɛabɔre so na ɔso kuro ni sɛ yɛabɔre so deɛ ɛfrɛ no Evans de na mehyia no wɔkɔ da dwam hɔ no mo a mode me bankyene bɔɔdeɛ ɛbaa yɛ ne mmire ne nkontomire nyame nhyira mu nyinaa wate maa me sɛ waa wowɔ wɔkyeman nyame nhyira wo hello hello Nana Nsem Sisi o Nana ka ni si hwan ni o Nana ka ni ya tinga meche abesim nyam bɛkyerɛ Nana ya yɛntie mu abesimfoɔ Nana ya dinasuna ta mogo ya da na spasa mo suro yɛda abesim nyam bɛkyerɛfoɔ ase menkyia ɛyɛ afiri sipa na menkyia nana afiri sipa hene zongo hene kyia me na menkyia yamfo man hene na menkyia bɔma asukɛse kootwe na mara me wɔ yinka ho te sɛn hello Nana Abraham Nana ni Sompa hene mo yɛntie wɛ atroni bɔkɔ mo bɔkɔ nyame ando bɔkɔ yɛntie wɛ no timini nyana mo na mo abofke chiana papa mo ya Joshua na mama chiame ni chiame nyana nyame kamo no mapa mo nyana kamo kwa mo mo ban mana e de so nyame kura mo mo ba de ya wakanya mo mapa mo yinchi ina so ye bompa members na bompa ya mamo papa nana amanti ya wanyali eni pase ngani pani bu no tima wo ju sikasi ne sana napo kun ma fudi no tima dia ma wa na fidi mo fere wa wo mfa na kina de wuni me de samba wa chi na nyi kwa wiye na kwa nkan takra kwa na mo nyi mfa ntu so nga efe na wo saka wiye de afidi wa yi umbu nya mo fere kwa wo mfa anya fa so yesa ukani na boy ya wanyali wo sama ne chi no metaka kama muntu so bi no yesa nya kwa wuni me chi na de ta to bi yesa chi na ni ka mo ni fi wa na wa na basa ana kama wo kana so na ya na kure amai ma sai ni ni da ho no madi pa nya sa ni ko no ano de zo to mo ni na wo abanti ya na wo chira wo kana sini o de metwetwa obi metwetwa metwetwa ya mpa mo ntu mo na mo ta ma wo twetwa obi ampa bibi bi sai ni kan so anu ansa bi sasi ifa kunya so chia fofo ni fo papa madu ya mfo so mpa ni chia pa ya bompa sina me pa fiara nyamboa na me sini nyina ide hia o so ndi nyame kan wo fa nya sa so na menso me da se yete haya bisim haya efro se konto na kwabrane atwitwa obi akuno bepemende no wesi busuani wesi sei mamenchia madam fo bi efra wo Akins o kira de e wo Sunyani secondary school wanya ne te yese wabodompen wo anka awura bi ho ya watwa bi wo pe anka ati wonu wan so ko David hello Nsem Sisi o why new mo puruguru wamfie Sompa hene assemblyman yentie wamfie fo yes redo ina man pele no wontimi nyim film nsamo bia no de hogana bia no so konkret kuma to bia no gutuma bia yezo ya Sompa FM ina wo bia sino da bia ore mutaki kwa kiro mutin dia ni ko ni na kuma sa da mana nyame ya kuma sa da mama ni wasida ko be shi dia fa ya mo ko ni ta kroso amen na wa so fira no na ya yiri we wanchi di se bi na no pare se program ba me fa me ba cha utima na wa fa Hawaii ba ta mate me so me da se o me ya course ni fidi ba no me se me ye radio commander 1 the whole buno ahafu kokenya asentotro so wo mahini so jedu eho na mekwaje ne 300 million ma no eho na otie okodua nkwanta bechem okọ asukese asufufu okọ miami krom offenso ahin krom ampama me tetrem papa bu he frona asoma owo offenso otie Sompa rough
Hello. Hello, Nana. Abisim Sompa Hinini. Nana Pacho, no. Wangara Henhoye. Yaminadum. Yentiu. Hello. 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 Ye Kafra. Mamenchi ya Sompa Hima owo eye chira. Namenchi ya Sompa Hina owo chira ne Sompa Hina owo abisim. Mami ata, one mami echa mechi am. Hello. Hello, Nana. Nsem Sisi o. And I can see Nana. Abisim nyambe chire fo yentie mu. And I don't want to say that you're not in the special which I mean, the national Jamaica over the green and the blue some fat. And I see here and make you have Jacob. Jacob, and I got a good idea. Watch me baba jedo why? Panisa Konya and check the India or an expert and 80. And I'm a dance for my year or I friends and so many people have been doing the national Jamaica. Men some da say oko eye adongo womo abiemu kuha oko ya sign sagobesa da dom sando mamprusi otwam eko eye twabidi diankwanta ansen emire amankoto asukese me so wuntimi challenge ye ni o the whole buno aha for radio mu BBC ba akope the only minister minie mia hello. Yeah, hello, Pacho. Good evening. Nsem Sisi o. Nsem Sisi pa. Why new? Pacho, Mr. Hall ni me kase fi dia ya Nkwanta. Mr. Hall. Aha. Na Ziko Hall. Pacho say. Ziko Hall. Pacho me nim no momo ba te bi obewo ho no. Na dia Nkwanta hinfa na kase free. Me Castafi market ni me ton ade wo nti afi na me ya kofi. Ma tire se wabie mu ku ha. Aha, me bie mu pa na me tie. In fact, na me nyame sha be ni program ya de bia oye. Eni nkwa nhese ma ya utade ma ya me tie o pa. That's it. But any the first time I'm afraid program ni so. Thank you. Aha. Na me ka say na ye veni say senior utimi ye ya ma president do president ni ma president letimi survey sa scholarship program no ade ntina o ntimi me ma kenu foriata emba Ghana ene de nyimi jurisdiction me da me hwe brown for mantam nsem nko ade aka me jama do mahama. Okay ene Jamaica o no mo ba na ye juma dia ya kwa ene Sunyani ni nani onyam me da say yo o ba bia course ni firiba no dia nkwanta bechem Ashanti region Tano North Tano South okosusan so yamfo enfa radio we ni agro se meme ye MPP NDC panyina enka radio a meta kasa so pa me pemi nsema ton a nka ye heya be wo mu di agro ta ne be so no agreedi womo. Hello. Moros. Obi antimi challenge me o. Mutaka challenge ya. Katani kama she. Kabia ni na duro no bia na. Anase na aduna tukwan. Oje bia ya. Ona na kwa nti ya shishu ase cook ba gina tukwan. Sasa fema. Eya mwa concept no. Emo so.